Nnora asat bɛyɛ sɛ 11:30 anɔpa no, nsɛm a esii wɔ Berekum, Berekum, Continental, Thursday Market Junction no, ɛho nkɔmmɔ na yɛbɛdie no. Alhaji Pragya owura anaasɛ driver, momfa nkyɛ ma menka no driver na yɛnkɔ ntɛntɛm. Meka no rider a, ebia na amoa. Nti meka no driver, but momfa nkyɛ me paa. Pragya driver wei yɛ driver a ɔno ne din paa a yɛde woo no, yɛfrɛ no Emmanuel Agyein, dodoɔ no ara frɛ no Junior. Ɔno na kaa no sɛbi mpɛ duasa satɛɛ ne mfɛ nim asɛm no no, kaa wei, ɛ, pragya wei na kaa no di kan kɔtwii no a, ɛno krakye no ɔno nso firi Gyamdede anaasɛ Gyamdede kwan so bɛsena akɔ kurom. Ne nipa ahyɛ pragya wei mu ma. Na krakye no de kaa no bɔɔ pragya wei no wieɛ no, na nipa ɛwɔ mu no, na wafa nipa three na ɛka ne ho. Ɔmo deɛ ɔmo mpira, ebisi nnɛ me ne wo kasa yi, wo a wokaa sɛ obi kɔ hospital, obi kɔ hospital, obi yɛ sei no, obiara nkɔ hospital, obiara ho yɛ, na mmom rider no anaa driver no a ɔretwi no, wɔne na apirapira ɛɛ mɛma ɛɛ MCR ɛde ne mfidie ɛde ne mfonini no ato so. Fa krakye no video no to so ma me. Yima no Jane, wɔno ɛna ɛte hospital bed a ɛɛ Tama Akwaaba yɛkɔ piem hospital no yɛne no di nkɔmmɔ. Anɔpa nso police station yɛkɔɔ hɔ yɛne no adi nkɔmmɔ. Ne nyinaa no yɛbɛma ma yɛbɛma maso ate. Ɛɛ police station video no nso so no yɛbɛma na maso ate ɛwɔ hanom. Krakye no ɔno ni, yɛfrɛ no Emmanuel Adjei, ɔno na ɛtwi saa pragɛ kɔkɔɔ no a krakye no dii kan de bɔɔ mu a wɔhuu sɛ gyaduro no ayɛ bɔne a wɔyɛɛ sɛ afei no wɔaduru baabi a ram no wɔyɛ wɔka no bumping ɛwɔ hɔ nom wɔayɛ one side a one side no wɔnya nyɛɛ no wɔde bɔɔ wei wieɛ no ɛna wɔhu sɛ wɔayɛ bɔne nti ɔpɛ baabi de ne ti afa na no ɛna wɔyɛ sɛ ɛwɔ test saa kwan kwan no a ɛwɔ baabi a yɛnyɛ ram no ɛna ɔkɔhyia the second pragya a nkurɔfoɔ de ne ba bɔnte sɛ girl no ne wɔte mu no ɛno nso so exclusive yɛdi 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 ho nkɔmmɔ fa kaa no ankasa ɛma me kaa no yɛka ho asɛm no fa ma me driver no din no ɛbɛba baabi a driver no wɔ sɛsi a nso ɛbɛba yes kaa no ankasa ɛna esi hɔ nom no wabra. Kwaku mentwa w'ano wobɛtoa so mesrɛ wo kaa no ani. Yes kaa no ɛna esi hɔ nom no. Ebi mu sɛ ɛyɛ black ebi mu sɛ ɛyɛ white. Dabi kaa no ɛna esi hɔ nom kaa no ɛna ɛwɔ hɔ nom sɛsi a ne gya nya ntɔɔ mu ne gya nya ntɔɔ mu a afei ɛna na electronics no ɛbɛ faili kaa no ama gya no atom batɔ wotie a tie no yie afei na na electronics no bɛ faili kaa no ama gya no atom ɛwɔ hɔ nom eti alaji ɛɛ kaa no ɛyɛ sɛ ɛkɔ akɔte asi saa ɛkwan no a ɛyɛ no ho sɛ ne wɔde kan bi ti pra deɛ ɔhyɛ ɛɛ red no hyɛ no sɛ maka kyerɛ sɛ ɔno no pra gɛ ne nipa nnan ɔka ho nipa nnan na tim wɔn nyinaa bi mpene ɔno mmom rider no yima no agyen no ɔno mmom ɛna pira yɛ a ɛɛ nnura no na ɔwɔ hospital ne yɛhwɛ no anapa yi yɛyi no amena kɔ ɛɛ polisi akɔtwe ne statement ha so ɛɛkɔ hɔ nom ebio etu ɔyɛ so ɔkɔ na saa kaa yɛ a ɛɛ pragya wɔ yi yɛ a ɔno no ɛɛ pragya yellow yɛ a na esusu sɛ gɛɛ no tum no fa no nso ɛto so ɛma me hyɛ no nso sɛ aha yɛ akɔ 98.1 wode pragya yellow no pragya wei ɛna na esusu sɛ gɛɛ no tum mɛka akyerɛw ɛwɔ fidikɛseɛ wei sɛ pragya wei na gɛɛ no wɔn tim yɛne rider anaa driver a na ɔtwi pragya wei yɛne no adi nkɔmmɔ yɛne saa ɛɛm pragya driver wei adi nkɔmmɔ ne din paa yes ne din paa de Eric Asante wɔyɛ Jehovah Jehovah Witness eni oh. wɔno ne n'akyi saa pragya no a ne yɛsusu sɛ krakye no anaasɛ abayewa no wɔtem bi no ɛnapa yi ɛne nnura anwummere asat sɛ ɛbɛbɔ anadwo 11 ne gu so a ne ne di nkɔmmɔ yɛne ne yere ɛredi nkɔmmɔ nkɔmmɔ. Yɛne ɔno ankasa nso redi nkɔmmɔ. Wɔkyerɛ sɛ kaa no ɛɛ pragya no ɔde firi Gyamdede na na ɛba. Ɔno nko ara na na tim. Ɔno anom asɛm o. Wɔse ɔno nko ara na na tim. Na deɛ ɛteɛ nie, wɔse ɔno yɛɛ sɛ ɔrekɔ no, ɔnam kwan no ho kɔhuu sɛ kaa no abɛbɔ no. Ɛbɛbɔɔ no no, ɔmunumuni faa so bɛyɛ sɛ mprɛnsa sɛdeɛ ɔno mmom huiɛ no no. Enti wanhu biribiara biom. Ɔno ne pragya no deɛ ɔka si so pi sɛ na girl no nte no pragya no mu, na mmom na girl no gyina abɔnten, gyina kwan no ho. Ei! Wosɛ girl no, akoa no nti ɛkɔɔ fie, ɔnsɛ ne wɔfa no kyerɛɛ sɛ girl no kaa sɛ ɔkɔtɔ adeɛ wɔ Yawada dwom junction hɔnom aba. Ah! Eti Ebi na girl ɛgu no, kaa no mu no. na ɔntim. Na Ala, Alhaji, adeɛ bi akɔyɛ nkyiwahyew a manfoɔ bɛtwaa hɔ hyiaa no, wɔn adwene anhyɛ da ankɔ so. Alhaji, woba Facebook a bɛhwɛ adeɛ, pragea no a sɛbi mprɛ aduasa yɛkasa na girl no ntim yellow no, nnoɔma na ɛwɔ pragea no mu Alhaji, na ase fem paa. Nnoɔma na ɛwɔ pragea no mu a yɛhuiɛ no, Sɛbi mprɛ aduasa, ɛɛ kɔndɔm a sɛbi mmarima hyɛ ne mmaa de di mpa so ka mu ɛɛ ka so bom no, deɛ ayusuo ne deɛ nyusuiɛ no na gu beaeɛ hɔ nom a, woba Facebook a ɛɛ wobɛhu no exclusively ɛwɔ Akwaaba 98.1, woba a ne nyinaa ɛwɔ hɔ nom a wo nsa ɛbɛka no, kɔndɔm a yɛayusu ne deɛ nyusuiɛ no nyinaa. Woba Facebook a, wobɛhu sɛ ne nyinaa no gu hɔnom. Saa pragea yellow no a na ɛno na nkurɔfoɔ speculate sɛ abaayewa a yɛfrɛ no Gloria Owusuwaa no, abaayewa no te pragea no mu no, saa condom no no gu saa pragea no mu ne ho. Hyɛ no nso sɛ abaayewa no confirm Akwaaba 98.1 Yɛ confirm de ma mo sɛ abaayewa no na ɔnte saa pragea no mu bi na mmom na abaayewa no gyina nkyɛn. According to aberanteɛ a yɛfrɛ no Eric Asante a wɔno na na twi saa pragea yi a amoamoa yi a ɛsi hɔ yi. Alhaji, yɛntoa so bio. Abaayewa no ankasa no a nkwanhyia no anaasɛ wɔnya no baabi kɔ no, fa ne mfanyini to so ma me na yɛmfa ne brief history mfa ma me kakra wɔ prama wei so. Abaayewa no ɔni, na nka Alhaji mɛsrɛ sɛ ka wobɛma Osam ayi n'ani afiri abaayewa no baabi a ɔhwɛ a nka ɛbɛboa me paa yie. Yes, ɛsiane sɛ Osam rehwɛ abaayewa no bo dodo. Wobɛtoa so. Kwaku, wobɛtoa so. Abaayewa yi ni. Yes Alhaji abaayewa no no. Ha! Alhaji abaayewa yi a wohwɛ no yi, eh, wohu no a, ne ho na soso kɛkɛ. Abaayewa no din ankasa de Gloria Owusuwaa. Na abaayewa a me ne wo kasa yi wɔ mfie no 17, ɔwɔ 17 years. Alhaji yɛnkɔ, Nyame yɛ adom a, Alhaji yɛnkɔ, Nyame yɛ adom a, eh, 18th, ana, Nyame yɛ adom a, eh, 25th October yi ara, yɛredi anim yi ara, ɛna abaayewa no bɛnya 18 years. Abayewa no a wohwɛ no a ogyina hɔ, bra Facebook sisi a, ma no picture bi na ɔhyɛ ataade black a n'anim no ɛwɔ hɔnom na Osam ɛnhwɛ ne bo kakra ɛma atiefoɔ ɛnhwɛ bi ɛwɔ hɔnom. Abayewa no ɛyɛ Gloria Owusuwaa no, ɔwɔ 17 years. Nyame yɛ adom a, 25th October ɛna ɔbɛnya ɛyɛ 18 years. Abayewa no kɔ Presec, Berekum, Presby Secondary School anaa Senior High School no, ɛhɔ na abayewa no kɔ school. Wɔyɛ home econs ɛwɔ hɔnom anaasɛ home science, ɛno na abayewa no, ɔwɔ form 2. Ɛno na abaayewa no yɛ. Abaayewa no yɛ day student. Abaayewa no, ɔpapa din de Elder Tabiri. Ɔmaame nso de Sarah Tabiri. Me no kasa nkwanhyia no siiɛ no, na abaayewa no maame ne ɔpapa nyinaa no wɔ Sahwi Akɔntɔmmra. Exclusively, saa mmerɛ amaneɛ ba no nso wɔatumi abɛlande wɔ Berekum hanom. Alhaji, yɛmmra so bio. Yɛne krakye baako a nkwanhyia no bɛhyɛ aseɛ no didi nkɔmmɔ. Krakye no a yɛne no di nkɔmmɔ no, baabi a accident no hyɛ aseɛ firiiɛ no, wɔno no ɔfiri Puri na na ɛreba, Puru so na na ɛreba. Wɔfiri hɔ ba no, wɔbɛduru Dɔmfɛtɛ no, wɔbɛtoo saa kaa yi a nkwanhyia no bɛsii soɔ no. Ɛnna mɛsrɛ MC a sɛ kɔbɛtumi ayɛ videos ne pictures mmienu mmienu ama yɛ a, yɛbɛtoa so ama yɛ. Hɛ, enti ɛɛ abaayewa no anaasɛ kaa no ɛ ɛ pragya no bɛtoo saa kaa no ɛwɔ dɔnfɛtɛ na ɔbɛtoo no dɔnfɛtɛ no ɛ ɛ skills a na kaa no yi no ɛnyɛ asɛm ketewa nti na ɔdidi kaa no akyi a eti o kaa no ɛbɛdu ɛɛ gyamdede no wofiri gyamdede ɛɛba baabi a mɛ mɛ nyankopɔn fa Mr. Apreku ɛkra nsie ɛma yɛ ne junction no so no ɛɛ kaa yi a yɛka ho asɛm de bɔ nkokɔ ɛwɔ hɔ nom a Ɔde bɔɔ akokɔ no ano ɛna ɔtu faa so kɔ. Nti krakye no gyinae sɛ ɔrefa nipa. Ɔgyina so ɔrefa nipa no ɛna ɔba bɛduru ɛyɛ Yawada Dwom junction nkwanta hɔnom no, ɔbɛhu sɛ saa nkwanhyia no asie. Yɛbusaa no sɛ ɔnim krakye no. Ɔno kyerɛ sɛ krakye no deɛ ɔnim no ɛwɔ Dɔmfɛtɛ. Na saa na krakye no, kwan a ɔfa so twi kaa no, saa pɛpɛɛpɛ ɛna krakye no ɛfa so twi kaa ɛwɔ hɔnom. Nti ɔbɛduru yɛ na nkwanhyia no asi wɔ hɔ no, anyɛ no ɛɛm anyɛ no nwanwa. Na Alhaji, asɛm bi nso so asi wɔ hɔnom a nkurɔfoɔ adwene ankɔ so exclusively. Kawa kawa no a na yɛreka no, ɛho asɛm bɛba. Krakye no a nkwanhyia no ɛnam so maa no bae no ho nsɛnsɛm ɛbɛba. Ɛyɛ hwan a? Ɔdwane faa he? Nsɛm no ba bebrebe. Mebɛka akyerɛ wo sɛ krakye no, ɔno ankasa no, yɛbɛyi no video a krakye no, yɛakye no a, exclu wakɔnfɛm ama doctors sɛ ɔno ne na ɛtwi kaa no. Krakye no ɛbaeɛ a na yɛakye no a na wɔbo no no, na ɛnyɛ ɔno a. Na ɛyɛ ɔno a, wɔno na na ɛtwi kaa no. Na anwanwasɛm ne sɛ kaa no huru kɔtɔɔ baabi a na wo sɛ wotra asɔredan no bɛbɛ koko wura bi wɔ no a kaa no faa hɔ ɛkɔbɔɔ saa koko wura no ɛkeka ne nnoɔma bɔɔ mu no. Fa koko wura no picture no ɛto so ma me. Ɛsɛ Nyame nkoa sɛ ɔno no apɔn nyɛ saa a ka asɛm foforɔ nso so ɛbae. Wohu sɛ abaayewa no ɔgyina kwan ho ɛna bɔɔl no kɔtɔɔ gutter no mu abaayewa no de wuiɛ no. Koko wura no baabi a ɔtena di ne dwuma no nyinaa no kaa no sɛɛ hɔnom. Na Alhaji, krakye no ankasa no, wɔ bere a eh, manfoɔ ani baa no so ma manfoɔ kyee no no, kwane a ɔmanfoɔ a ahɔhoɔ a na wɔwɔ hɔnom de krakye no faa soɔ no, wei yɛ store a na ɛwɔ Maame Koko wura no ne nkyɛnse ɛno na ɛwɔ wɔ hɔ na Koko wɔn nie. asɛe hɔnom. Koko. Yes. Me, me koko. Akwaaba Nyankopɔn de FM. hu afɔ fie wae. Alaji. Wo ne wabusua nyinaa. Yes, Nyame Nyankopɔn de hu Nyankopɔn afɔ fie. ɔnkɔ so a nkɔ nsom Allah. Kwaku. Alaji, yes. Asase Mame, di mame nneɛma kaa no. o. Krakye no, bere a krakye no, wɔn kyee no no, ne yɛn sɛ saa krakye no, ɔno yɛ pɛ, ɔno yɛ passenger anaasɛ ɔte kaa no mu, kaa no mu bi no. Krakye a yɛakye no yi, confirm, yɛreka no afidi kɛseɛ wei so, Akwaaba 98.1, krakye yi. akɔnfɛm sɛ wɔno ne na ɛtwi kaa no na mmom odwanee. Kawa no, ɛyɛ ampa sɛ ɔbae sɛ ɔba bɛfa kawa no. Kawa no Kabi ma videos me. ne picture no wɔ ha. Na kawa no, aboa a wɔda kawa no so no, ano nyan paa La yie wɔ ilaha hɔnom. illallah. Kwaku Alhaji, kawa no ni. ansa na na kaa no nya nhyeeɛ no, nnoɔma a na ɛwɔ kaa no mu no, yɛne amanfoɔ no bi kasaa meɛ nso nyaa bi hwɛɛe. Na nnoɔma a na ɛwɔ kaa no mu, pipa white a, Alhaji ma memmra, pipa white a na ɛwɔ kaa no mu no, Kabi ma me. Alhaji, pipa no, ntwerɛeɛ a na yɛatwerɛ agu pipa no so no, pipa no yɛfaeɛ no, ntwerɛeɛ no ɛwɔ so no, ne yɛatwerɛ borɔfo kasa to do agu so, ɛne yɛde amoa aka ho. Na telephone number bi wɔ kaa no anaasɛ pipa no akyi. Telephone number no Akwaaba yɛ wɔ hɔ, FM. amanfoɔ wɔ hɔnom frɛeɛ no, nipa a ɛkɔsi no so so, wɔse wɔno deɛ wɔyɛ mallam wɔ Sunyani mmɔntene so. Na woyɛ mallam a, wo pipa ba bɛduru kaa no mu gye deɛ. Ɛna ntwerɛeɛ nso a na yɛatwerɛ gu pipa white no so no, Kabi ɛkyerɛ sɛ ma to do. me. To do ne sɛ kɔkɔyɛ. Wode ba sɛbi yɛka nkasa mu a, to do no sɛ bia kɔkɔyɛ. Ɛno no adeɛ pipa a na exclusively. Aba Ɛda FM. kaa no mu. Alhaji, yɛntoa so biom. Krakye no a na wɔbɔ no no, fa ne mfonini to so ma me. Me ne wo kasa yi, exclusively, yɛ confirm de ama wo, as at anɔpa bɛyɛ sɛ 8:39 no, krakye no, apolisifoɔ yɛ no arrest. Na arrest a wɔyɛɛ no no, wɔkɔyɛ arrest no wɔ hospital. Tama no wɔbɔ no no, fa saa eh, video no to so ma yɛwie a. Ɔno a ɔbɔ no nyinaa yɛ ahɔhoɔ. Ahɔhoɔ nko a, Ɛna yɛnim ɔmo wɔn. ammo no. Yes. Ɔmo de ɔmo nsa keka na bɛti Kakra, kɛkɛ. yes. Ha, nti Yes. wo a. Wobɛka sɛ yɛbo no bia no woboa. Yes. Boy no ɔmo amono Ɔmo de. na ɔmo.